Life's worth is not diminished by what you do not have. The true words of God inspire all heedless of frailties. Omega Digi Bible for the visually impaired. Double tap to open. Omega Digi Bible, main reading book, Ephesians. Main reading chapter 1. The eyes of your understanding being enlightened, that ye may know what is the hope of his calling. No limitations to the believer. Enlightens the eyes of the heart and discerning the truth. Omega Digi Bible, available in English, Portuguese, and Spanish languages. Good day. I'm Brother Eli Soriano, overall servant of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you.
paunahin bago po tayo magpasimula. Awurade yɛ Nyankopɔn. Ɛwɔ wo dɔba korɔ no din mu. Agya, ɛyɛ yɛn ani sɔ bebree sɛ yɛhunu ne da yi. Bio, yɛn nyinaa yɛabɔ mu yɛbɔ wo yɛn nokorɛ aseda afɔdeɛ. Di amanneɛ ne asan mu. Wo nhyira ɛdɔɔso. Na ɛda wo ase sɛ wama da yi aba abɛto yɛn. Yɛn nsa aka akwanya sɛ yɛbɛsua wo nsɛm. Yɛntumi ntua wɔyɛ mu yɛn nyinaa so ka. Yɛsrɛ wo sɛ gye yɛn ayɛyie ne yɛn aseda afɔdeɛ ne yɛn ani sɔ afɔdeɛ ayaboa no ma ne nsɔ w'ani wɔ wo kronkronbea. Fa yɛn bɔne ne yɛn sini nto bebree a yɛatia wo nyinaa kyɛ yɛn. Yɛsrɛ wo sɛ mmara yɛn ho. Fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn. Yɛsrɛ wo ka yɛn ho ɛberɛ a yɛgu so ɛsua wo nsɛm. Ɛhia wo da biara wɔ yɛn abrabɔ mu. Ɛfiri sɛ yɛte nnabɔne mu. Yɛn mu na wɔsɛ yɛ bebree. Amane yɛn atwa yɛn ho ahyia. Wɔpɛ ne yɛbɛtumi adwane abɛtoa wo. Wɔpɛ ne yɛn nidasoɔ. Wɔwɔ mu wɔ mu no yɛde yɛn akoma nyinaa gye di sɛ yɛbɛtumi adi yɛn nyinaa so nkonim. Yɛsrɛ wo sɛ kae yɛn mu biara wɔretie wo nsɛm. Yɛsrɛ wo sɛ bue wɔn akoma ne wɔn adwene mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛte wo nokorɛ ase. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛka wɔn a wɔn ho kwan ne tumi sɛ ɔbɛtumi afrɛ wo ne ho bi. Yɛsrɛ wo sɛ hwɛ yɛ wɔ ntoatoasoɔ yi so. Wɔ Awurade Yesu Kristo din mu ne yɛda wo ase. Amen.
Ang kapayapaan po ng Diyos Ama at ng ating Panginoong Jesucristo ang sumaatin sa araw na ito. Muli, isang magandang araw po sa inyong lahat. Ang ating pagpapasalamat sa Panginoon sa isa pang mabuting pagkakataon na may yanchi akoma mo gina na aradia si bebre sa yan sa tumi aka kwenya pati say yabatu waso ne yɛhyɛ yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm yɛma yɛahohoɔ nyinaa akɔ aba na yɛn anuanom yɛ Free Members Church of God International ebio yɛtɔn staff from ho abra yɛgu so ehyia Yesu Kristo mmara nsɛm deɛ na deɛ wɔka yɛn ho no yɛ brother Eli Soriano anuanom nkye akoma mu nyinaa babi biara mowɔ asomdwie nkye asono nkonkɔma mo nnora na yɛsua kwan yɛ betumi yɛfa so ne yɛn yɔnko nipa atena na wɔn nso a wɔyɛ anuanom wɔ asafo no mu kwan betumi yɛfa so na wɔn nso wɔdi nkutaho ne nsawosoɔ na yɛnom ne mmara nsɛm afiri twerɛ nsɛm kronkron no mu sɛ yɛbɛyɛ nnipa nyinaa papa yɛbɛyɛ obi biara papa kyerɛ sɛ sɛdeɛ ɛnora yɛsuaeɛ no sɛ nkyerɛkyerɛ no sɛ nyɛ nnipa nyinaa papa a yɛkasa fa obi biara ho ɛne da soɔ ne sɛ moate aseɛ na nɔkorɛ asafo no mu no anuanom a ɛwɔ asafo yi mu yɛnyɛ bɔne ntia yɛn yɔnko nipa yɛnkum yɛn yɔnko nipa yɛnhyɛ yɛn yɔnko nipa so na mmom ma wɔn de yɛhia wɔn so wɔbɔ wɔ hɔ bosea ma wɔtamfo no bosea no bi deɛ ɛpa akyerɛ nyinaa ne sɛ wotumi yɛ wɔtamfo papa yi nyinaa sɛ wotumi ne wɔn tena asomdwie mu a ɛnyɛ den mma wo sɛ wobɛtumi ne wɔn a wɔnyɛ wɔ abusuafoɔ bɛtumi atena wɔyɛ henfoɔ ebi a wo maame wo papa wɔasɛ nom wɔyere wo kunu anaa wɔn yɔnko bi ɛfiri sɛ yɛsua sɛ ɛbɛyɛ nipa gyina papa na yɛsua sɛ ɛbɛyɛ n'atamfo no nso papa a ɛbɛyɛ mmerɛ sɛ ɛbɛtumi ayɛ wɔn a wɔnyɛ yɛ n'atamfo no nso papa nyansasɛm a ɛwɔ mu wɔ nie sɛ yɛbɛtumi ayɛ wɔ nipa bi a ɔyɛ wo bɔne papa a ɛsiane sɛ wɔyɛ wo tamfo nti ɔyɛ wo bɔne na mmom sɛ wo tamfo mu na wobɛtumi ayɛ wɔ bi a ɔnyɛ wo bɔne papa ado ntete bia yi mu no yɛbɛtoa so na yɛsua Nyankopɔn ne nsɛm sɛ ɛba Nyankopɔn anim a yɛmu biara wɔ asɛdeɛ sɛ wɔyɛ nipa papa sɛdeɛ nnora yɛsuaeɛ no na yɛ anuanom a wɔpɛ sɛ wɔbɛka Church of God asafo ne ho asɛdeɛ sɛ wɔbɛyɛ nipa gyina papa ankanka wɔn atamfo no nso kora ɛwɔ sɛ wɔyɛ wɔn papa afei yɛdeɛ ne yɛ asɛdeɛ mesra mo monti yɛ Filipifoɔ nwoma ɛti mmienu nkyɛmu dunum Philippians 2:15 ɛsɛ na moayɛ nipa a asɛm ni wɔn ho a wɔyɛ koron Nyankopɔn ne ma nkekaeɛ nni wɔn ho wɔ ɛnɛ ɛma abusua a wakontɔn na wɔkyeɛ a mohyerɛn wɔ wɔn mu sɛ akanea wɔ wiase sɛdeɛ twerɛ nsɛm no sie no Nyankopɔn ne nko a ɛwɔ nokorɛ asafo no mu no mo ho amma asɛm na mo ho ne dɛm biara Nyankopɔn ɛma dɛm biara inni wɔn ho wɔ ɛnɛ ɛma abusua a wakontɔn mu a mohyerɛn wɔn mu sɛ akanea wɔ wiase na sɛ yɛde yɛn toto han ho a ɛni kwan sɛ wɔbi nya yɛ ho asɛm bɔne bi ka
awasa yɛtumi mpo hyerɛn wɔ nipa mu sɛ kanea na wɔ kwan a yɛbɛtumi afa so wahyerɛn wɔ nipa a wɔwɔ asum mu no sei na teɛ wɔn nkyɛn mu 16 sɛ mukura nkwa asɛm no mu yie ɔkwan a bɛtumi yɛafa so abɔ yɛn bra no yɛabrɛ abɔ bɛtumi yɛakasa yɛabrɛ abɔ bɛtumi ada biribi adi mɔma yɛmfa nhyɛ yɛadwene mu sɛ ɔkwan a yɛfa so bɔ yɛn bra no ɛno mpo bɛtumi yɛakasa sɛdeɛ brafo kasa mu abɛbuo bi ɛteɛ no sɛ ɛne yɛyɛ kasa pii anaasɛ ɛne yɛyɛ ɛne wɔ soro pii sene ɔkasa ɔkwan a wobɛfa so ne wo nyɔnko nipa atena no saa ne yɛyɛ no saa usuban ɔbra no a wobɔ no yɛabrabɔ nso bɛtumi akasa ɔkwan a yɛfa so yɛ adeɛ ɛno nso tumi kasa ɔbra a yɛbɔ ɛbɛtumi akasa nti sɛ woyɛ ade papa a wohyerɛn te sɛ han wɔ wɔn a ɛte som mu yɛn ne Onyankopɔn ne pɛ anuanom ɛyɛ nyinaa sɛdeɛ adɛn nti na Onyankopɔn pɛ sɛ Onyankopɔn pɛ sɛ yɛabɔ yɛ bra saa sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi yɛahyerɛn sɛ kanea mfato ho ɛwɔ sɛ adɔyɛ na wɔbra pa suban pa nyinaa firi yɛn mu adɛn nti mɔma yɛnkenkan Petro nwoma ɛdi kan yɛti mmienu nkyɛmu 12 1 Peter chapter 2 verse 12 na mɔma bra pa amanaman mu na deɛ wɔdi mo ho nsekuro wɔ mo mu sɛ nnebɔneyɛfoɔ no wɔhwɛ mo ne yɛyɛ pa no a wɔhyɛ Onyankopɔn anim Onyam nsrada no sɛ wobɔ bra pa a na sɛ mpo nipa ka mɔne ɛsiane wɔ bra pa a yɛbɔ nti ɛsiane nneyɛyɛ pa a yɛdi sɛ wɔn mu hunu a Onyankopɔn nsrada no wɔbɛhyɛ Onyankopɔn anim Onyam anuanom mu nim yɛwɔ nipa bebree no ana na sɛ ne wɔn mototo wɔn no a ɛyɛ dodoɔ no ate Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ ase ɛsiane wɔn mahunu no wɔyɛ nuanom abrabɔ mu mɛkae ɔbarima bi papa bi nko obegyaa ne yere sɛ ɔsɛ ne yere ba asɔre bi obegyaa no ɔsɛ ne etu na kɔtena wɔ sɔre no ne nkyɛn na so abra wo hunu sɛ ne yere suban asesa na wɔnyɛ basabasa ɛna kakra akyi nam baabi na obi bɛfam me na mefiri sɛ obi ɔbɛwɔ me sekan ana ɔbɛyɛ me bɔne bi na abra wɔyɛ ma wɔawɔ tuna ne yere gyina ne nkyɛn ɛna ɔka sɛ brɔde ali fa kyɛ me na mebisa sɛ deɛn na wɔayɛ a memfa nkyɛw ɔbɛ sɛ ɛna kakra ni na afe kakra atwa mu no kakra nka mekum me yere ɛsiane wo nti na mehunu sɛ me yere asesa ne suban asesa na brabɔ nyɛ brabɔ ne te sɛ kane ne bio no magye adi sɛ Nyankopɔn te ase na mbisa no sɛ wɔnua menya wɔhwɛ na wode na obu afu me ɔsɛ na abusuafoɔ ɛkɔ Manalo asafo no bi Church of Christ na ɔmo keka nsɛmmɔne pii ɛfa me ho ɛkyerɛ no na saa abra na wɔntie nkyerɛkyerɛ biara yɛ na sɛ abra wɔn yere bɛyɛ wɔnua wɔ asafo no mu no ɛnam ne yere na brabɔ so ma nakoma asesaeɛ Yesu wɔ Petro nwoma edi kan eti mmiɛnsa ankyɛmu baako 1 Peter 3 verse 1 saa ara na mo ayere no mommrɛ mo ho ase ɛma mo ara mo kununom na sɛ binom antie asɛm no nso a wafa wɔ yere no mabrabɔ a asɛm inni ho so anya wɔn
ebi mo on mo na se yimpo won mu Nyankopon asem kora no a obetumi ya nam oyire no su by pa obetumi ama ne kunu nso wasesa oyire o wa asafo ne mo bra papa a wo bɔ no usu by pa na wo da no di ne bema wo kunu nso wasesa o manalo asafo ne wo gumi ho fi na so se wo hwɛ obra pa a mo bɔ no a nipa betumi agu ho fi nipa betumi atwa ntoro ato so na so se wo hwɛ obra pa a wo bɔ no a ne nkrofo hwɛ obra papa a wo bɔ no a amompo betumi asesa eno nti anuanom na sadi yese ya bɛhyerɛn sɛ kanea wɔ nipa mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ nipa bɔne a wɔbɛhyerɛn wɔ mu sɛ kanea no wɔn bɛsakyera wɔn adwene agye di sɛ mpa wɔ Nyankopɔn bi te ase afisɛ nokore Nyankopɔn no yɛda nokore Nyankopɔn no adi wɔ nipa a wɔn magye wɔ Nyankopɔn adie mu wɔ Nyankopɔn wɔ tumi na Nyankopɔn tumi no ɛbɛtena wɔ mu wɔ Nyankopɔn ne dɔ wɔ Nyankopɔn adɔyɛ Onyankopɔn ayɛ mu yie ebetumi aba abetena wo mu na okwa ba ne betumi afa so hunu saa Onyankopɔn suban nyina wo nipa mu abana saa nipa ya hye Onyankopɔn anim nyam nsrata no enipa betumi anam yenwuma paso ene yoye papa woda no adi no eno na be ma nipa hye Onyankopɔn anim nyam eno na be hyerɛn sɛ kanea wɔ nipa mu mama yɛnken kan mate yɛ ngoma eti num hankyɛ du na Matthew 5 verse 14 mone wiase han kura da bepɔ soɔ ntumi nhunta hankyɛ du num na wɔnsɔ kanea emfa nhyɛ kodoɔ ase na mu wɔde si kanea du yɛ so na ahyerɛn ama wɔn a wɔwɔ ɛdan no mu nyinaa dunsia na santi mama mo kanea enhyerɛn nnipa anim na wɔhunu mo ne yɛ pa na wahyɛ mo agya a ɔwɔ soro no animuonyam Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm ne nkyerɛkyerɛ yɛ nwanwa sɛ ɔsɛ ne santi mama mo kanea enhyerɛn nnipa anim sɛn na sɛteyɛ na wɔhunu mo ene yɛ pa na wahyɛ mo agya a ɔwɔ soro no animuonyam na enipa betumi yɛhyɛ agya no animuonyam yɛwɔ nipa bi no wɔ no mu a wɔamo apaaba wɔ nyamesom mu wɔamo kora mpɛ so wɔbɛsom wɔ Nyankopɔn kora bio esiane nipa suban ne asɔfoɔ ne nsɔre wodoɔ nyinaa yɛ pɛ ɔmo nyinaa ma yɛ pɛ ɛbra mehyɛ ase na mɛka nsɛmpa no wɔ Pampanga no obi ba ka kyerɛ me sɛ ɔmo nyinaa ma yɛ pɛ ɔsɔfo mo nyinaa yɛ sika yɛ na mo hwehwɛ mo nyinaa ma yɛ pɛ nsɔre nyinaa yɛ pɛ sika no ɔmo nyinaa pɛ di mo nso mo hyɛ nipa so gye wɔ mo nsɛm sika ɔmo firi sɛ ni nsɔre nyinaa yɛ pɛ nti sɛ ne sanka nipa yi bɛhyɛ wɔ Nyankopɔn anim wɔ nyam no na yɛgu Nyankopɔn ho fi na yɛdi wɔ Nyankopɔn atam ka wɔ Nyankopɔn ho nsɛmmɔne nti sɛ woyɛ obi a wosom Nyankopɔn a yɛnam wɔ bra papa so suban papa na wɔsɛ yɛda ne din na nipa atumi ahyɛ wɔ Nyankopɔn animuonyam nti Nyankopɔn no mmara nsɛm a yɛsua no sɛ yɛde yɛ adwuma a na yɛyɛ ade papa ne yɛbɔ bra pa a nipa hwɛ yɛn suban papa no ɔmatumi ahyɛ wɔ Nyankopɔn animuonyam ɛno nti anuanom mama yɛn hyɛ yɛn den anuanom mpo a wɔwɔ asafo ne mu no mo ne yɛ pa ɛma nkurɔfoɔ hyɛ wɔ Nyankopɔn animuonyam ana wusu ba bɔne ma nipa mpo nyɛ wɔ Nyankopɔn ni ana moyɛ nneɛma to nkurɔfoɔ sunti de ahyɛ nkurɔfoɔ abufuo ana moyɛ nneɛma gyegye nipa ma mo bufu abra bɛn na wobɔ mama yɛn kenkan Romafoɔ nwoma etimienu ankyɛmu aduonum yɛnsa hase wo a wohoahoa wo ho mmara mu no
Enye nam na wonam emrato so de Nyankopon nim twitwiri fam wana. Romans 2:23. Wa wodi ho emra mu no. Enye nam na wonam emrato so de Nyankopon nim twitwiri fam. Ye woni pa bi nim wo no mo ye omo so mo ye dipa kronkron. Na wo ma wo mo asori bia wo nko wo soro aheman mu. Wo bebre wo behye. Saa nkrofo yi omo ka so mo ye kristofo. Enso omo so ba bone ama nipa nya Nyankopon ho nsɛmmane ka ɔmo nam so ba bɔne so ma nkurɔfoɔ de Nyankopon anim atwitwiri fam ɔmo nam ɔbra bɔne so ma amanamamufoɔ di wɔ Nyankopon atam ana abosomsomfoɔ kora nya Nyankopon ho asɛm ho ɛka kaso nya nipa we no so ɔkɔ asɔre no we nyamesom ni ben we nya nipa we no so ɔkɔ asɔre no hwɛ ne suban hwɛ na bra ba wɔbɔ na sɛ mpo wo kasa wo nkwa no yɛ no kora safo mo nkwa na mo benya nkwa wo so yɛ Kristo Nyankopon ne nkyerɛkyerɛ sɛ ɔmo nkɔ wasafo biye no wɔbɛta ne wɔn ma na da bi da wɔda di kyerɛ wɔn da so ba papa di kyerɛ wɔn da dɔyɛ di kyerɛ wɔn na sɛ nipa ne nkɔ wɔ asɔre bi a na no nkyɛ so bebu na tɛn so ɔmo deɛ ɔbɛkɔ ɔbɔ nsɛm gyem da bi nkyerɛ so ba papa nkyerɛ de papa ne mom de atwere kronkron ne kani asɛ mo na wɔdɔ adi nkyerɛ wɔnom momma wɔnom aduane mompo wɔnom yɛde de atwere kronkron no ka adoti asafo ne mu anuanom wɔn mo mfa Nyankopon ne mmara nsɛm nyɛ adwuma no ɛnam wɔn so ma nipa di Nyankopon atem deɛ ntia mɛka saa nsɛm yi akyerɛ mo ne sɛ de yɛbɛyɛ wo nyame so mo nyɛ kwa sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo bere a wo bere nyɛ kwa sɛ wɔba asafo yi mu bi anaa wokɔ asɔre wɔba asafo yi mu na sɛ wohwɛ na sɛ womma mɛbɔ bra pa ɛbɛyɛ anka mɛmɛka asɔre no anyɛ hwɛ no wommɔ bra papa ɛfɛ sɛ yɛatwerɛ no wɔtwerɛ kronkron no mu sɛ wɔbi mpɛ sɛ wɔbɛyɛ sɛ tie ama Nyankopɔn a wɔbi mpɛ sɛ wɔbɛtie no kora asafo no nkyerɛkyerɛ a ɛwɔ sɛ yɛma wɔn kɔ ɛwɔ sɛ yɛyi wɔn mo firi yɛn mo moma yɛn kenkan Korintofoɔ nwoma edi kan 8:5 ɛnkyɛmu dubaako na matwerɛ mo sɛ obi a wɔfrɛ no wɔnua yɛ odwamanfoɔ anaasɛ oniberefoɔ anaasɛ ɔbosomsomni anaasɛ abɔfoɔ anaa kɔwensani anaa tɔkwapɛfoɔ mo ne saa nipa no nidi na ɛfa me ho bɛn na merebu wɔn a wɔmfrɛ mo mu no nso atɛn bi ɛnyɛ wɔn a wɔfrɛ mo mu no na mebu wɔn atɛn na wɔn a wɔmfrɛ mo mu no wɔ Nyankopɔn bɛbu wɔn atɛn mo nyi deɛ ɔyɛ ɔbɔnefoɔ ne mfiri mo mu nti sɛ nipa ne yɛ nipa bɔnefoɔ wowɔ asɔre no mu na bra bɔne na wobɔ adwaman woyɛ ɔbosomsomfoɔ woyɛ ntɔkwapɛfoɔ woyɛ kɔwensani wɔkeka nipa ntɔkwa woyɛ no ma basabasa wonsene asɔre mu nsɔre foforɔ deɛ wɔnom nsa boro kora mfa wɔn ho wobɛtumi a yɛwie akɔtena asɔre dan mu wobɛtumi abɔ adwaman asɔre dan mu wɔn nto wo nsɛm mpam wo mpo asɔfoɔ no bi wɔn kora mo ne asɔfo ma no kora na aboro bom ebinom yɛ mmimfoɔ ebinom yɛ ntɔkwapɛfoɔ ebinom yɛ sisifoɔ ebinom hyɛ wɔn nyɔnko nipa so ebinom ma wɔn nyɔnko nipa brɛ kupɛ adwaman akɔ ɛbɛyɛ anka mɛnkɔ adentira ɛfiri sɛ ɔsɔfoɔ no na wɔma na anya wo sika adi wɔnyɛ sika bebree wɔnya kwan yɛtumi ataata nkorɔfoɔ wɔn sɛ ebi koraa nkɔka nsɔre bɔne ho bia wɔ Nyankopɔn bɛhunu wɔ mmɔbɔ adentira ɛfiri sɛ asɔre no wɔhunu sɛ nkorɔfoɔ yɛ no ma bɔne asɔfoɔ no ani tua wɔn ano nka sɛ wankɔka wɔn ho koraa wɔwɔ anidasoɔ sɛ wobɛnya nkwa ɛfiri sɛ nnwuma no bra a asɔre ma ne bɔne yɛ bra bɔne ɔso wɔkɔ asɔre nso wɔnom nsa ɔso wɔkɔ asɔre nso wɔbɔ adwaman Nyankopɔn tua wɔn ano kɛkɛ wɔma yɛn kenkan tete nwoma eti baako nkyɛmu dunsia Titus 1:16 wɔkasa wɔnim wɔ Nyankopɔn wɔde wɔn enyuma pa no wɔyɛ akyiwadeɛ yɛfoɔ ne asoɔdenefoɔ na wɔmfra ma
one ma when you win Yankupon. That's what one ma brabo, what shall one near your ya and some fataso Christoni. The Church of God as a Fimono, where you knew as a Finima, when you walk as our bishop, when you walk as our battery will be. Comedy what time for cram and Dianini. So when soon what time for to come then one money bin num a mona you know, and you're not be nothing. A mammo in shed ni paso, mammo yen ni paya yati. That's on Fato or Church of God as a Fimu. Now, what there was a woman pepper. Papa the opa ye dwamamo ani bre adwaman abosomosom duabro ensabro amim sisifuo mone ni pasa no ennante ina tesa no ye ne wan mu ni dikrampo afame ho ban se mebu wa na wana Yankopon ne bebu wo naten enti munyi de oye ni papa Yankopon ne mransem na so kadle kefo amfa anya adwuma kadle ka asafo yo ni brefo kora betumi akọ asore mfa bia ho oye kwa wensa ni kora ni kwa buru yetumi akọ asore anotumi akọ asore baba obi anka hwe na eye pope no muni pamo wonum Roman asafo ni no asofo ni mumuni ye pamo wo ti se Martin Luther no ye Catholic ni ye pamo ni free Catholic asafo ni pamo Martin Luther and wo kote wono na so na kote Protestant som bagun Martin Luther no ye Catholic sofo Martin Luther no ye Catholic sofo na so bere wo hunu pope ni nyuma abone no na wo sorry ti asofo no na wo kasa tia cancer money tia pope no amono na so asafo ma no mo bokro no kra yempamo wono sa bebre na otumi ko ba dwama be se ko tena soro dan mu ko wensani okoboro ba tena soro dan mu okobo otumi ko okoboro mo ne ni pete sa ni di wa asafo yi mu adentira mama yankenkan ko rent fo mabuti mama wana adam ana nyonko bone saye wabrapa fakuo bone saye wabrapa sa ni peyi ya nipa bone fo mo wa asafo no mo bobra bone se ya ene wa no nante adentira avese nyonko bone saye wabrapa afato ntosi na se ntosi gu kentemu na de ya pro no wa anyi amfiri mu a tomatoes no apro no be saye de aka no nyina anu nte nipa bonefo no omo wa asafo mu ne yetu wo omofo no wo munta ye pamo wo no da ben ye be pamo nipa yi omo fete prakopa ne ye pamo wo no mefura asafo ni mu anata bi wo ma ye kenkan tito ngoma etimi ye nsanche mudu ase nichemu fare ba ya wakasa ache ne mpre no suwo na watu ne fusu wantia no wapa menim se Catholic and sorry mono musia say woni pa wode papa mu ba wakasa acha no prekone ni mpre no pano nipa wode papa mu ba wakasa acha no preko watu ne fu mpre no na ne nyina achi wo so wontie na bone no an wo pese wotene mu on pese obesa acha na adwene a onyankopon waka acha wo sempa kan se pano mompo no tito ye nyankopon sofo Yenipa wanyankopon wasaf so bi wo Church of God asafo ni mu na wo ya ade entene watu ne fu bia wontie yatia na wontie nyuma bone na wo ye no chichemu fare ba ya wakasa ache no ne mpre no ne mpre nsa so no onipa ode mpapa mu ba wakasa ache no preko ya tosum ye no wantie po no ensore foforo nye ensore foforo mpo won empamo wana asafo mo bobra bone wa asafo ni mu eno te bi ni mo kwa asore pa na so hwe obra bone ya wo bode ntira asafo ne ma ho kwa ye ntu wo mo nsan ana ye mpamo won asafo mu ye mfo asa so ban fo ne so wa ha age ye hunu na se ye hunu nko ade ne ye tuofo na wunti a ye betu wasen obese se ama meka ye nim nipa na ama meka ye nim ye ntumi ntu nipa ne nsan na mo se nipa
ana yɛkyerɛ nipa no sɛ ɔbra bɔne wei na wɔbɔ a ɛbɛdi kan atuufo ɛbɛkasa akyerɛ wo wosan yɛ bio a ɛbɛsi atuufo na sɛ ne nyinaa akyi wo mpɛ sɛ wɔbɛsakyerɛ bɛpam wɔ yɛ mmara nsɛm sɛ ɛpam wɔ no mfiri asafo no mu agye sɛ bi a yɛnim ndase yɛnim nko ade nti sɛ yɛ asafo mu no nyinaa ɛbɛsɛ yɛ nuanom ɛbɛtumi ɛnyɛ sɛ obi nso te asɛ wɔka sɛ onipa asɛm asi kora ɛna anoma ahunu sɛ no wɔnom nsa yɛanyɛ no hwee nso ma menkɔboro bi bo na dede sa na nkurɔfoɔ nyinaa sɛe nti nokora asafo no mu no yɛmfoɔ saa ne ma ne so tete yɛ kristofoɔ da apɛn so no yɛmmara asɛm sɛ nipa yɛn adɔto ho sɛ yɛn nyinaa yɛbɛyɛ sɛti a na sɛ nipa no sɛ wɔn deɛ wɔmfa Nyankopɔn anya asɛm a bɛpamo asafo yi mu no wonim nnubɔne a yɛmfoa wo so sɛ ɔmo a monom nnubɔne yɛmfoa wɔ ɔnom so sɛ twerɛ kronkron no aka sɛ yɛmfa mmara yi nyɛ adwuma yɛde bɛyɛ nipa abɔnefoɔ bɛpam wɔnom wɔhwɛ na mmara nsɛm no wɔmfa nyɛ adwuma a ɛbɛtu wasɛn ɔfiri sɛ yɛwɔ asafo no mu mpanimfoɔ yɛn nso yɛwɔ asafo mu mpanimfoɔ wɔyɛ asafo mu sɔfoɔ kora mpo a anaa wɔyɛ asafo mu mpanimfoɔ kora no a tɛbɛtumi afrɛ ne sɛ Cardinal Ephraim anaasɛ Cardinal Danny wɔn yɛ asɔfoɔ na mmom sɛ asɔre mu mpanimfoɔ asɔre no mu asɔfoɔ wɔn nso mfa Nyankopɔn asɛm anyɛ adwuma ɛbɛtu wɔn mu asɛn wɔhwɛ na wɔn nsakyerɛ no yɛ apam wɔn Nyankopɔn no mmara nsɛm ɔfiri sɛ Nyankopɔn mmara nsɛm na ɛwɔ sɛ yɛde yɛ adwuma asafo yi mu no mmara no obi anso nsɛm Nyankopɔn no mmara nsɛm te deɛ Nyankopɔn aka na yɛde bɛyɛ adwuma Nyankopɔn asɛm ɛna yɛde yɛ adwuma hwɛ ma na alo asafo mu no ɔmo ntu nipa nsɛn ɔmo ntumi ntu ɔmo di kanfoɔ nsɛn ade ntira ɛfiri sɛ asɔre no yɛ ɔbaakofoɔ deɛ na mo ma asɔre mu deɛ mɔsɔfoɔ no yɛ ade bɔne mommɔ mpa yɛ ma no momsrɛ wɔ Nyankopɔn mommɔ mpa yɛ ma no monom deɛ wɔ Nyankopɔn ɛyɛ adiyifoɔ no ɛwɔ Israel Nyankopɔn asɔfoɔ no ɔmo wɔ Israel no ɔmo nni nokorɛ no monom deɛ Nyankopɔn ka kyerɛ wɔn Nyankopɔn ka sɛ mɛgye me nwan afiri mo nsam momma yɛn kenkan Ezekiel ngoma eti aduasa nan ahenkyɛmu du Ezekiel chapter 34 verse 10 sɛ Awurade Nyankopɔn sie ne yɛhwɛ me ne nwaahwɛfoɔ no anya na mɛbisa me nwan no wɔ wɔn nsam na mama wɔagyae enyaahwɛ adwuma no yɛ na enyaahwɛfoɔ no anyɛ ne wɔn bio na magye me nwan afiri wɔn anumu na wɔanyɛ wɔn aduane bio mahunu sɛdeɛ ɛbɛyɛ asɔfoɔ no ɛnidi nwan no wɔmfa nwan no nyɛ n'aduane ni nti asɔfoɔ abɔnefoɔ asɔfoɔ atorofoɔ no enwan no na wɔdie wɔn kum nwan no re deɛ wadɔre sradeɛ na wɔn awe ne sradeɛ enwan no fusuo na wɔn kyim nom ɛni wɔ Nyankopɔn ka kyerɛ Israel nwan ahwɛfoɔ Ezekiel ngoma eti aduasa mie eti aduasa and 9 Ezekiel 34 verse 2 ase wo nipa ba hyankom tia Israel nyanhwefoɔ hyankom na ka kyerɛ wɔn nyanhwefoɔ no sɛ Awurade Nyankopɔn si yenie munie Israel nyanhwefoɔ a wɔyɛ ne wɔn ho no ɛnyɛ nyan na nyanhwefoɔ yɛ ne wɔn wɔdwanhwefoɔ wɔdwuma ne sɛ wɔbɛyɛ ne nyan no wɔn yɛ ne wɔn ho didi so wɔn nwene nyan no ho nti na wɔ Nyankopɔn sɛ meyi me nwan afiri mo nsam magye me nwan afiri mo nsam na mo anhwɛ wɔn so bio na mo anni wɔn aduane bio ɛno nti Nyankopɔn asafo yi mu no mo ma mo nsuro anuanom mo nsuro firi sɛ deɛ wɔdi mo anim kan no ɔno kora na ɛdi bɔne kora ɛbɛpa mo no asɔre di kanfoɔ mpo ɔno na wɔdaadaa mo a deɛ di kan mo mmɔ mpayɛ na Nyankopɔn mpa mo no mfa to ho sɛ yɛ me na medaadaa mo a momma mpaeɛ na Nyankopɔn mpam me na Nyankopɔn nyi mu mfiri me nsɛ mmerɛ ma wɔ Nyankopɔn so bɛtumi ayɛ ɔsɔfoɔ torofoɔ wɔn pɛ wɔn nkwagyeɛ no na wɔbɛsɛe ne man no Onyankopɔn bɛtwa ne tiawa ɔbɛyi no afiri wɔn mu hwɛ Israel asɔfoɔ no ɛberɛ a wɔn anhwɛ wɔ Nyankopɔn ne mamfoɔ so na asɔfoɔ no di nkwasiyasɛm no
Onyankopɔn gye Israelfoɔ nyina firi asɔfoɔ ne nsam. Ɛnyɛ Onyankopɔn dene. Abra Israelfoɔ kɔdii Babel hene nsam. Onyankopɔn ma Babylon hene abato hyɛ wɔn so gye Israelfoɔ efiri asɔfoɔ ne nsam. Na Babylon ahenni fa wɔn mu numu. Deɛ mɛpa kyerɛ ne sɛ asafo ne mu no sɛ wɔdi kanfoɔ no ahyɛ nipa so na wɔtete asafo ma no na wɔhunu asafo ma ne mmɔbɔ na wɔno amaame mpo ohunu ne mmɔbɔ ne nuanom na wɔhunu wɔn mmɔbɔ amakunu makenkan bɛkenkan atwerɛ nsɛm bi dwene ho wɔsɔfoɔ bi ɔno ane maame wɔpam no afiri asafo ne mu ɔno ane maame wɔpam no afiri ne fie ne nua wɔkye no atum bɔne bɛn na wɔn yɛ bɔne ɔmo yɛ nyinaa ne sɛ ne ba ne bɔ brabɔ ne ɔmo kɔkae no wakɔkye ne nua no watum hwɛ wɔn maame woyɛ ne bɔne sei muntie deɛ twerɛ kronkron no ɔsie yɛwɔ mmɔfra bi no mu wɔ hɔnom saa na wɔn so ban tie Proverbs chapter 19 verse 26 I say deɛ ɔbɔ na agya atirimɔden na wɔpam ne na no yɛ aniwu ɔba maame no ɔyɛ wɔba a ɔyɛ ahohora ne wuo ba ɔma yɛn kenkan borɔfo kasa mu deɛ ɔbɔ na agya atirimɔden na wɔpam ne maame anaasɛ ne na no yɛ aniwuo ne ahohora ba ɔyɛ aniwuo ne ahohora ba. Sɛ ɔsɔfoɔ bi afoa nipa so ma ɔmo yɛ adebɔne wɔnua wɔn nkwa da ho mu wɔn nkwagyeɛ ɛda ho mu asɔre wei na abɛkɔ asɔre yɛ tiri mu ɔden nsɛm wɔ mu ɔbɔ adwaman kora yɛn nka hwee no oyɛ mu mpo nhyɛw wei na wɔbɛkɔ twerɛ kɔnkɔn sɛ deɛ wɔbɔ na agya tiri mu ɔden na wɔpam ne na no yɛ aniwuo ne ahohora pa mama yɛn kenka mebusɛm Etia aduonu nkyɛmu aduonu Proverbs chapter 20 verse 20. Deɛ wɔdome na agya ne ne na no ne kanea bɛdum sum kabii mu. Wodi wo maame atɛm, wodi wo papa atɛm, woboro wa mu nua a esum bɛduru. Wo kanea bɛdum sum kabii mu. Nti mɛnni wo maame wo papa atɛm. Anuanom yɛnka wei ma mɛdi wo atɛm. Mɛnka wei ma mɛto nhyɛ wo so. Mɛnka wei sɛ mɛbɛhyɛ wo abufuo. Na mmom mɛka nokorɛ no akyerɛ wo. Deɛ bɛto w'abrabɔ mu sɛ wodome wo maame no papa deɛ bɛto na mɛka akyerɛ wo twerɛ kronkron no nkyerɛkyerɛ nipa sɛ yɛnhyɛ yɛn yɔnko nipa so twerɛ kronkron no mpene sɛ wobɛyɛ wo yɔnko nipa bɔne twerɛ kronkron no mpene sɛ w'atamfo kora mpo no wobɛyɛ ne bɔne na sɛ twerɛ kronkron no sɛ nyɛ w'atamfo kora bɔne a wo maame na wobɛdome no wo papa na wobɛdome no wo kunu na wobɛdi n'atam awɔ se yɛyi saa no ma ɛfiri yɛn mu ɛno ne yɛbɛyɛ yɛn yɔnko nipa wo maame na abɛpam no afiri wo fie wo papa na abɛpam no twerɛ kronkron ne sɛ deɛ wɔdome na agya ne na no ne kanea bɛdum sum kabii mu ɛyɛ mmara nsɛm wɔ asafo no mu sɛ yɛkyiri bɔne obi yɛ ade bɔne a yɛyi bɔne ne firi yɛn mu mmara nsɛm no sɛ yɛnyɛ nipa papa yɛnyɛ nipa nyina papa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnwuma pa kanea bɛhyerɛn ɛnyɛ ade bɔne no a yɛbɛyɛ no ɛne yɛbɛba bɛpa ho ntoma ade ntirɛ adeɛ ne nsunsuansoɔ sɛ wosua wɔ bra pa sɛ wosua sɛdeɛ yɛse yɛ nyɔnko nipa papa sɛ yɛsua papa yɔ ne yɛyɛ wɔ tamfo kora papa yɛwɔ yere papa yɛwɔ mma papa yɛwɔ kunu papa yɛwɔ awofoɔ papa wɔase baa wɔase barima yɛne papa yɛnipa wɔ ne ɔmote mpɔtɛ mu yɛwɔ ne papa na sɛ woyɛ papa yi nyina wobɔ bra pa yi amfasoɔ bɛɛ na wobɛnya ɔma yɛn kenkan mabusɛm ɛti du baako ahenkyɛmu aduasa Proverbs 11 verse 30 ɔtene ne yaba yɛn kwadua na onyansafoɔ deɛ wonya akra sɛ wɔbɔ bra pa sɛ wɔbɔ tene ne bra ɛbɛtumi anam wɔ so ma obi asakyera wɔase ba wɔase barima wo nuanom wabusuafoɔ nnipa ne wɔn mote mpɔtɛ mu wanyɔnkofoɔ mpo bɛtumi anam wo so ba papa so asakyera woanya wɔkra ama Awurade wɔyɛ saa de wei a wonim sɛdeɛ ne boɔ se yɛ dene sɛ watwe ɔkra ma Awurade woyɛ sɛ tie ma wɔ Nyankopɔn a mfasoɔ bɛɛ na wobɛnya wonim sɛ deɛ sɛ som bɔ se fa mama yɛn kenkan Yakobo nwoma 5:9
Proverbs chapter 5 verse 19. Menuanom sɛ mo mu bi fom firi nokorɛ ho na wobi dane no a. Verse 20. Mani hunu sɛ deɛ wɔdane wɔde bɔneyɛni firi ne mfomsoɔ kwan soɔ no bɛgye ne kra firi owuo mu na wakata bɔne pii so. Emu da hɔ sɛ obi fom firi nokorɛ kwan no so a na sɛ obi sakyera no na obi dane no firi na kwan bɔne so a ma ne hunu sɛ deɛ wɔdane ɔde bɔneyɛni firi ne mfomsoɔ kwan soɔ no sɛ wɔma ɔde bɔneyɛni bi sakyera firi ne mfomsoɔ kwan so a ɔbɛgye wɔ kra firi wɔwuo mu. Hwɛ wo wagye wɔ nipa firi wɔwuo mu. Deɛ wɔdane ɔde bɔneyɛni firi ne mfomsoɔ kwan soɔ no bɛgye ne kra firi wɔwuo mu. Ɔbɛgye ne kra afiri wɔwuo mu. Osuban papa tumi agye wɔ kra bi afiri wɔwuo mu na afei wakata bɔne pii so. Anuanom saa adeɛ wɔ yɛwu hia wɔ Nyankopɔn na sɛ wakra baako pɛ na abɛtumi adane no afiri na kwan bɔne so kora mpo a wɔ Nyankopɔn n'ani bɛgye. Ɔma yɛn kenkan Luke ahometi 2:7 Luke 15:7. Mesɛ mo sɛ saa ara na anigyeɛ bɛba soro wɔde bɔneyɛni baako a wɔsakyera n'adwene ho sene nipa tene ne ɛde ɔkronkron a ɛhia wɔ n'adwene sakyera. Anuanom monhwɛ saa nsɛm yi. Monhwɛ nsɛm Awurade Yesu Kristo mpo de numere edi dwuma. Hwɛ ɛnɔɔso nipa baako pɛ nipa baako ne nipa de ɔkronkron de wɔhe na dɔɔso. Na so Awurade sɛ mesɛ mo sɛ wɔka kyerɛ akristofoɔ na ɛwɔ hɔ no ne sɛ saa ara na anigyeɛ bɛba soro. Nyankopɔn ani bɛgye. Abɔfoɔ ani bɛgye. Nyankopɔn ɔba n'ani bɛgye. Ɔde bɔneyɛni baako a wɔsakyera n'adwene nti. Sene nipa tene ne ɛde ɔkronkron a ɛhia wɔ n'adwene sakyera. Nyankopɔn ani gye bebree. Sɛ nipa baako asakyera nam so ma obi asakyera Nyankopɔn ani bɛgye. Mfato ho me wo nua barima Daniel nua ba lose. Wana amunim wɔn, wana amahunu wɔn a wɔwɔ yɛn nkyɛn no. Wana wetwa yɛ ho ahyia. Anuanom sɛ yɛanya ade bɔne a Nyankopɔn ani gye. Sɛ woanya bɔne a Nyankopɔn ani gye wo ho. Wɔma yɛn kenkan. Ɛnyom etidu nsia ankyɛmu mmiɛnsa. Psalms chapter 16 verse 3. Na kronkronfo a wɔwɔ asase so wɔ no wɔne manimonyamfo a wɔsɔ mani kura. Onua sɛ woyɛ sɛtie ma wɔ Nyankopɔn n'ani gye wo ho. Wobɛsɔ Nyankopɔn ani. Woyɛ wɔ nyɔnko nipa papa, wo kunu wo yere wɔdɔ Naputsyam ka. Siyam naputsyam kami, natutuwa ang Diyos sa amin. Mas natutuwa pala ang Diyos sa isang makasalanang nagbabalik loob kesa sa aming siyam naputsyam. Ang laki ng gravity nun gumamit kasi siya ng numero 99 versus 1. 1 versus 99. No? Na kung kaluguran ng Diyos ang pag-uusapan, sa tiyempong may isang makasalanang nagbabalik loob sa Diyos, yung kaluguran niyang naidudulot ng 99. Pagkakatuwa ang wika sa langit sa isang makasalanan na nagsisisi. Kaysa, kailan ba ginagamit yung... They will be joy in heaven. More than. When do we use the word more than? You know, we use that when we compare the delight of God of those 99 saints versus one sinner that repents, who was formerly evil, a womanizer, a killer, a drug addict, but he learned the doctrines and he was converted. God is very happy with that. And in the heaven, there's joy. More than the 99 who are already saints.
So the point is, one soul that repents and returns to God is very important to God. So we need to show good works to our fellow men so we can gain them. Even with one that you can convert, you can make God happy or joyful. I just want to show you the reason why I'm elaborating this. For example, but I ain't me see sign of message here. If for to bet me wo hie ni ani age. What the upper man bibia ne bo yetene. What the upper man wo hie ni beye ebia 5 million. Ana say bia de ma wo hie ni atade a wo hie ni manatade bia ne bo 10 cedis. Oka je be so ne de ma sha atade ne bo 10 cedis. Oba wa tu. Na so de osikani kwana koma ne 30 million atade. Na ni so Everyday on what top the atade water na sene the boss ne the wodi ya no nti dene so betumi ama osikani ani age osikani dene so ma ani age ana be so nani wodi ya pa akoma wo hiani watermelon kase ba ako o manage e beje no emre so ma wo hiani ani age na osikani betumi akoto watermelon kwache sikani wodi ya watermelon top manafa kwache no ni kura nza anyo abaka tira wo se awode begu ha fa ma obi enu no de pa tira ne se yebetumi ya so wenyankopon wani na bring na nso se yetumi amma wokra bi sachera utumi nya wokra bi ma wenyankopon na sachera mfeto de pabonefo ebia na wukunu sade be ya wukunu mesesa ne suban na wabanyankopon chen se nam wabra boso na se wukunu tumi mesesa na wabanyankopon chen yankopon ne mfeto wo ba no mu no bone ana woye na mabone woye bone ahodo bebre mo se wutumi sachera no a wenyankopon ne beje wo ho da kane ne wo osof ye mu baako asampaka fo mo baako asofo mo baako kane wo mo bone ne wasachre nje enuanom tanya wo ho a mo tie yen se be ye enuanom wo no krasa fo ni mu na se oyere anasa wo man mo baako na se me setumi esachra na mo so ba papa dia wenyankopon ani beje ti yerem ye nyina yasade bota yenti ya wenyankopon chra yen se ebe nyonko nipa papa no ene se o papa ya wo bede na dia kire nipa no obatumi asachre fi na kwan bone so mama yenken kan mebusem etidu ba ko anchemu ediasa Proverbs 11 verse 30 watini ya ba yenkwadua na wonyansafo nya akra wonyansadi bia na twe wakra ma wonyankopon obetumi atwe wakra ma wonyankopon monhwe anuanom a tetena ma kire won 1968 na me kanse mpa no obi na hona no result anuanom a wo ho no mo no enkire no esatira wonom omo aswaba isana wobra pa wonom boy yenti nipa wonom tempete mu watumi asachira wonema wana asenom wonyerenom aba ye oyere papa monima de kodienti a eye anuanom a wo ahai no modoso nyase be ye ma wo mo adwuma anyase bia ye doso wa asafme esase ya gidin wa ban mu ntira dabi anyase ye wo sika bebreti na nipa ba asafi mu no kre wo mche ni sika mpo na so aba ne sen na asafi doso na nipa bebre wa asafi ni mu adentre efese na manuanom so ban papa so etwema wonyanko di pasachera nyankopon wa asam ye no pre wonyankopon se onyansafo na wonya akra na tumi enya wakra nyankopon ni beje wo ho anonti se o wotiri mo pobi so pesa wo baka asafo no abo opra papa da so ba papa di na sa impo okunu oye na ma nsem fata oma
ebi a wo nipa bi obusuni bi a otane ho esane wo bra papa nti ye betumi yaso wonyankopon wani bebre na wonyankopon bo hye Oma yenkenka Yeremia ngoma etie di asa na nchemu dunkron ya se wormo na sadani agufu woni befiri na mama wodoso na worisha mahye wonani mo wonyam na worenya ketwa ani anu mafuno yene ndiye wonyankopon kan yene wonyankopon bohye na mama wodoso na worisha anu nti ani anu masafi mu no yaso nte asafune tumpon trana yetre akama yese miami yahudu wo wiase afana no ya wasoro ni wo wiase afana nyina isane wo nyankopon ne bohye nti ase wonmo na asada ne agufu woni befiri na mama wadoso na warinsa nti hwan ene be ma wonmo doso wo nyankopon yawo asɔre bi wɔ hɔnom a wɔwɔ bina one and result yɛfrɛ wɔnom sɛ adwamanfoɔ nsafo wɔmɔfrɛ asɔre sɛ adwamanfoɔ asafo botaeɛ nti a wɔmɔfrɛ asɔre ne sɛ adwamanfoɔ asafo ne sɛ wɔmɔkɔka nspa sɛ wɔmɔkɔka nspa no a na wɔmɔ asammaa ne lae ama ho fofo no mo de mo sisi anim ho na mrante wa na mo ba asɔre no amso aye maya no obetumi ase ne wo pepe na abrante no ebe ware na osije se oba ma asɔre ebinu mo so maka se mama wa adwuma amo de aba o ma asafo bi baka se so ye police ni na so baka ye ho a bisi o sa posifo opani da why ne ma wa on mo doso anya we nyankopon e wa on ma tro nkyerɛkyerɛ nti ɔmo na makɔno ne adwaman so na ɔmo doso mo ma yɛ nkenkan patro ngoma twaso miyenu ase wa on mo hwɛ won fa ahodi bɔ no wa on ankasa mo yɛ dwirimu die broyɛ ma no watch someone nam akono so na eka na ang Mormons kaya dumami, pwede mag-asawa ng 10. Meron namang relihiyon, pwede ka mag-asawa ng 5. Sabi ni Pedro, adoso. Of the latter days for us but for yirin munu betumi aware nsia wa latter days saint. Endo omo doso mo manofo. Omo nam honam akono so na doso. Anya se bi anyankopon asem na wa omo nam so doso. Anya no kura no na wadam so doso. Kafi so omo asafo mo no wo ba bi o mema wo yire o mema wo ba ana akoka wo mema wo adwuma. E wonya nyankopon wasabon tina bedam so so latter day saint for didie ni say wo ba o ma so no bia wakɔ heaven na virgin nso twon ma o mo ne ba bia na danso twon wo soro enti wo mo nam honam akɔno so na twin nipa ba wɔ nasafo mo hwɛ mo mo no fo asɔre en fikra kronkron mo ntie wo mo nkyerɛkyerɛ no mo yɛ nkenka latter day saint for nkyerɛkyerɛ Church of Jesus Christ of Latter Day Saint o mo nkyerɛkyerɛ no wo no mapam na efa asofudie mra no ho no se wonipa bi enya abaye bi a wonfa ne ho kan wa barema pen na so obeware no a obetumi afa no na so wohia amaye adu na se wo mo ye mabunu na se wo mo kan so mun barema bi adata ene obetumi ase afa mabunu junas aka ne yere ho o mo adwaman na obi ara ntumi mo ne sobo afese ye de amanu ntenye adwamamo afese wontumi mo adwaman obi anim na se owo emabunu du
na se amai obetumi asa na mmere so asen anya bi na se wonya du be kan ho a obetumi asa afa ka ho de hia ne se amaya ne be ka so mu nim be ma da ti se mabunu du no obenya betumi aware wo no mo no fo ntere Latter Day Saint fo bi wo ekurum ha Adent. Na ire no ye aduanan wotwe. Aduanan wotwe. 48 the hotel Latter Day Saint asore no. Na ire no ye 48. Mo rezi abo yankinkan. Na mamonfo kratafa toso wo ha dunson. Na mamonfo gidie na won mobu no say won betumi yafa okwan so atumi adi nyankopon no ransam so enti won mo ware yere no bebre na de wote Latter Day Saint asori friend Joseph Smith o ware yere no aduanan wotwe na maye 60 hwe mo twama mroso na yere no ye 48 on na twere mo monfo ngoma no Latter Day Saint fo ngoma no sadi wo mo se no o mo se ebi obetumi awaro yire no mudu saa na o mo kan yo o mo so betumi awaro yire mba yedu na Joseph Smith enya yire no mudu no awotwe enyo mo nyina mpo na ye virgin mo ma yenti Penny Algor no we did doing sia lo say them Morgan we did 37 and na wayo na sofo mo ba akoyire ena Zena Hunting Zen Jacob wadi aduo no Asare Jacob Handrewell wadi 31 Asaman Rowell Agnes Colbert wadi 33 Xavier Sertius Lion wadi 23 ena Sawan Winston Lion Winston Lion yere Winston Lion yere ena osofo na asia akwaje hwe asore ben ni asore fun ben ni watwe no wo ngoma mu so betumi aware yere no mudu de hia ne so mo ye ma o mo mfa ba mata na so ono no na yere no won ware mo nyina na ye virgin da bi waje nkrofo yere aka ho bi me ka ye de agu ho fia me nka ye ngu ho finya se bia me ka no atane me ka Kristo nkyerɛ na achonti amese yankin ka mo ankasa mo ngoma wokɔ won mo ankasa mo ngoma mu awom twere kronkron no aka mama yankin kan Timothy ngoma dikan yetimi yensanche mu baako na de se ohwefo no se wonya ne ho asɛm nka woyɛ woyere baako kunu woyɛ osempakani a woyere ya baako pɛ osofo woyere ya baako pɛ wontumi nware mienu na mmom so osofo bi ana wohwefo bi na so wo kunu ana so wo kunu na wo kunu yere no mboro baako a ofre bonsam obesere no baba yɛ osempakani wo no osempakani abra twera konkon sɛ osempakani woyere baako pɛ ohwefo na so osofo woyere ya baako pɛ na wa ware yere no mboro baako a ofri nyankopon me ka ye ndi agu hu fin da bi me ka no kra no atrɛw sɛ de ebe ya momonfo no nyamo ene nsɔre a wɔn mo fo yere dodo wo so wɔn mo ka so mo fri nyankopon so wɔn mo nyuma wɔn mo abra bo tia nyankopon kyerɛkyerɛ maka ye atrɛw ntu bu befu mi ana maka ye atrɛw ntu bu befu anuano monim manalo asɔfo no mo kyeme bro me wagwagwa pampangama yɛgyeme kɔto ayarosabea na wɔtwe baako talantanen omo kwateta me wokwan so magalan a police fo mpo ya ma dabia abrebia meka no kra na che nipa na twi nipa na nkrofo bu afume ne ye pem cancer na me mano na pass bunti anata bi me mpese obi beta mo wakobo nsam gyem awese mede toto sade ye baya wo behunu no kra no mo de muntie mama yenti wasankafo wonma etinson ayenchemu aduonu nson Ecclesiastes chapter 7 verse 27 twa konkon se hweye na mahunu wasankafo no na wo se me fa no maako na
na manya ho imuaye fa ne maako na fa toto ho na wahunu no kore no wanya muaye papa fa ne maako na fa toto ho Spanish kasa ne Portuguese kasa mu no ya kyerɛ se yie pa para descubrir la razón de las cosas. Na ase hwɛ yei na makunu wasankafo no na wɔsie me fa no maako na manya ho muaye na Monfa toto ho mmeka Nyankopɔn asɛm ma me to nhyɛ wo so de mepɛ sɛ woyɛ ne se fa toto ho de wo sɔfoɔ no kyerɛkyerɛ wo no ɛwɔ twerɛ kronkron no mu ana ɛno na mepɛ sɛ woyɛ ɛwɔ sɛ yɛhunu botaeɛ nti a Monfa toto ho na yɛhunu sɛ deɛ seteɛ da mama yɛmfa ntoto ho yɛwɔ binom wɔ hɔnom a ɛhyehyɛ wɔ nasafo mmabɔ wɔnom nam mpaapaamu so ɛne ani berɛ bɛka kyerɛ sɛ woba a bɛma wɔ adwuma wei woba a bɛma wo sɛ ebinom nso wɔnom a wɔama wɔn asafo no bia ne yɛhyɛ wo so dabi ɛnyɛ kwan yei so ne yɛnam so ma wɔbisa kyerɛ kronkron ne ka no Mateo nwoma no sɛ monnue mu atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ nya atwomfoɔ sɛ motwa ɛpo ho hyia moma nipa bi bɛyɛ mo fakuni nipa bɔnefoɔ te sɛ mo na sɛ wɔnya bɛyɛ moma no bɛyɛ nipa bɔnefoɔ sene ne amanehunu kuroni sene mo ara mo ma wono yɛwɔ asɔfoɔ binom wɔ hɔnom a adwumayɛfoɔ ɛwɔ sɛ wɔnom atwa po ho hyia na yɛ asase ho hyia na wɔma wɔ nipa bɛyɛ nipa bɔnefoɔ sɛ wɔn fakuni Monue mo atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ nya atwomfoɔ sɛ motwa ɛpo ne asase ho hyia sɛ mobɛyɛ wɔ nipa baako mo fakuni wɔn bɛdɛɛdɛɛ wɔn bɛdɛfɛdɛfɛw na monhwɛ manalo asafo no monhwɛ mo so mo mra mekume omo dɔɔso na omo nyina nkrataa ne omo dini na so bi mo mo etuatua wɔn ma no so wɔn yɛ nyamesomfoɔ ensɔre a wɔn ka sɛ wɔn yɛ nyamesom na so mo hyɛ wɔn nyɔnko nipa so de bia ne yɛ bɔ mpa yɛ sɛ yɛ tamfu ne wɔpɛ na tamfu wuo so we ni asɔre we na abɛkɔ anya awɔse yɛ bɔ bra papa yɛ na bra papa so twere konkono sɛ mɛhyɛ wɔn anim wonyam wɔre so mɛhyɛ wɔn anim wonyam so adentina asafo yi mu yɛ hiafoɔ yɛnyi din wɔ aban mu mɛmma mɛdɛɛdɛ wɔ sɛ bra ne yɛnkɔdi bɔne ma mɛdɛɛdɛ wɔ no aba bɛka asɔre yi ho mɛm ka kyerɛ sɛ bra mɛma wɔ adwuma mɛm ka kyerɛ sɛ bra na mede wobɛkɔ aburokyire dabi yɛbɛka Nyankopɔn asɛm na yɛde ayɛ adwuma ɛnam a yɛmuyɛ no wɔ bra papa so ɛna nipa tumi sakyerɛ na Nyankopɔn bɛma asafo no nso wɔdɔɔso adetro every say asumi ana asafo yi ahyɛ ase afiri apueɛ na ɛkɔ atɔyɛ mɛkenkan akyerɛ mo Malaka ngoma eti baako nkyɛmu du baako no ase na efiri wo wie puoye de kosi natɔyɛ no
Medin yɛ kɛseɛ amanaman mu. Na wɔhye aduhwam bɔ afɔdeɛ ma medin maa nyinaa. Na wɔde ayɛyɛde yɛ ho teɛ ba. Na medin yɛ kɛseɛ amanaman mu. Asafo Awurade na ɔresie. Aroti yɛwɔ nkɔmhyɛ bi efiri wɔ Nyankopɔn. Ɛbɛhyɛ ase efiri apueyɛ akɔ akɔduru atɔyɛ. Wɔnya Israel Nyankopɔn din ne bɛyɛ kɛseɛ. Ne din bɛyɛ kɛseɛ. Na yɛnum ase kyerɛ ne sɛ yɛbɛhunu yɛbɛhyɛ ase efiri apueyɛ. Ɔbɛdɔɔso. Ɛbɛhyeta. Yɛmma mena honam akɔ no so. Anibere so. Anaasɛ yɛma bɛka hwɛ sɛ bra no mema wɔ adwuma. Ɔbɔ bɛka asafo ne ho. Onyankopɔn sɛ ɔbɛyɛ kɛseɛ efiri apueyɛ. Efiri atɔyɛ. Na ne ti a wɔmu no yɛ Nyankopɔn wɔ adwuma. Nyankopɔn ne nkwagye adwuma. Ɛbɛhyɛ ase efiri apueyɛ akɔ akɔduru atɔyɛ. Mama yɛnkenkan Sakaria nwoma. Sɛ asafo Awurade sie ne hwɛ. Me ara mɛregye me manfoɔ nkɔ afiri owia apueyɛ ama no so. De akɔ owia atɔyɛ ama no so. Ɛnti wɔ Nyankopɔn bɛgye ne manfoɔ nkwa. Ɔse hwɛ. Me ara mɛregye me man nkɔ afiri owia apueyɛ ne atɔyɛ asase so. Zakaria 8 verse 7. Wɔ Nyankopɔn ne manfoɔ bɛhyɛ ase afiri apueyɛ akɔ atɔyɛ. Saa ara so na ɛteɛ wɔ Malaki nwoma. Malaki nwoma eti baako nkyɛmu du baako na efiri wɔ owia apueyɛ de kosi n'atɔyɛ. Awurade din bɛyɛ kɛseɛ nti wɔ Nyankopɔn ne nkwagyeɛ adwuma no bɛhyɛ ase afiri apueyɛ. Apueyɛ fa hene. Apueyɛ fa hene na ɛbɛhyɛ aseɛ. Mama yɛnkenkan Isaiah nwoma eti aduonu nan nkyɛmu dunum. Isaiah 24 verse 15. Enti monhyɛ Awurade anim wɔ nyama apueyɛ. Po mu nso po mu nso. Monkamfo Awurade Israel Nyankopɔn din. Apueyɛ. Ɛnyɛ China ɛna ɛbɛhyɛ ase afiri. Wɔn sɛ China nso wɔ apueyɛ. Ɛbɛfiri Australia na adaabi. Ɛbɛhyɛ ase afiri po mu supo mu. Nkɔmhyɛ no Nyankopɔn ne nkwa afiri apueyɛ. Wɔ po mu supo ɛfiri sɛ Philippi man no apo mu nsupo ɛna atwa ho ahyia. Ɛnti yɛfrɛ no sɛ Islas Filipina. Philippi man no wɔ apueyɛ wɔ po mu nsupo asase mu. Wɔte sɛ apueyɛ ɛwe nipa. Philippi man no ɛwe nipa no. Ɛfiri po mu nsupo asase mu na ɔbɛhyɛ Israel Nyankopɔn anim wɔ nyam hyɛ afiri. Ɛwɔ nsɛmpɛtere mu bɛkɔ akɔduru atɔyɛ. Panaalo hyɛ ase afiri apueyɛ nanso wɔankɔduru atɔyɛ. Na ɛbaa ne sɛn na Church of Christ asafo wɔ Philippines ɔmotumi kɔnya asafo ma wɔ America. Ɛnyɛ nsɛmpa na wɔkɔka ne ho. Wɔna tu kwan kɔ hɔ kɔware yɛ na ɔmode te asɔre. Yɛnte bia mu nte saa mɛhyɛ ka sɛmpa no wɔ po mu nsupo asase mu. Ha na mehyɛ ase afiri yɛ. Bɛkɔ America kɔka nsɛmpa. Mɛkɔ North America, Central America, ɛna South America. Na mu akɔka nsɛmpa yi wɔhyia da wɔ nkuro yi nyinaa so. Yɛwɔ nsɔre bi ne wɔn wɔn hyɛ ase afiri Philippi aman mu. Wɔn asɔre no bi wɔ America. Nanso nyɛ asɔfo ma na ɛkɔware hɔ na wɔn gyina so de te asɔre no bi. Mede yɛn no kyerɛ mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn asɛm bɛsɔm wɔ ani. Sɛ yɛbɛhwɛ ɛyɛ
map no a obone asase mu tokuro fe Philippi aman mu a na se akopue a beko akopue atoye obeba be hunu Brazil man no ye ne antipode map no wo sha fe Philippi aman mu a na obone asase mu tokuro a beko akodu Brazil man mu na ye na to me kopem se India ya wanuanom wo India na ye ne Nyankopon asafo na Church of God asafo sha se free apoye na ekoduru atoye ewo nsempatire mu ye ni nsore foforo bi a omo sha se free ho na ade ntira monwene ho na moma ye nsua abakosem anuanom nsore a ewo hai no ne gina free atoye Catholic asafo enfree apoye Protestant enfree apoye ne gina free atoye asore ba akopa ewo Philippi amamu wa sha se free apoye ekwa atoye ne asore ipe Church of God na ya wabinum from Argentina, Colombia, Chile, Costa Rica, Dominican Republic, Ecuador, El Salvador, Guatemala, Haiti, Honduras, Mexico, Nicaragua, Panama, Paraguay, Peru, Uruguay, Venezuela. Hormona yeshia dana wo. Baby asore dana when be kroni bi no North America, United States nka hom enumpo nyamai. Yako Canada, North America nkura hodo wo so. Ya wa asore dan wo ho. Adentra we Nyankopon ne boshe. Wase mema won ma doso. We Nyankopon wadwuma. Obaje ne manfo nkwa behya ase afiri apoye akwa atoye. Afiri pumu supo asase mu. Ye watwere kronkron no manuanom. I don't think no. Any more yamshe, my ancestor uncle Mushe Yapamu. When Yankopon sa Majame Mam for enquire through we are poor yaman so. The Akwesi we are to yaman so. A few we are poor yet, the Kwesi not toyeno. Medea Cassia manamanu. I don't take any animal was a female down water or so every say. Isane nsempaka enya se yasafo mane ko ware nkurofo frosofo entia dabi aye nsempa no na ama yenya enuanom wo nkuro yahodo nyina so every say yatwere kronkron mo nkomhye me kansem ya kyerɛ mu enuanom every say ya baba ya papa sade ye be ya ye betumi aye wo Nyankopon wakonde ye ama Nyankopon man sade be Nyankopon nko abedoso ye wo kwan we Nyankopon fa so ma ne ma edoso enye mpapa mu ne tan enye ntokwa so ena enye sika na mom ebenam sempa ne so awese we Nyankopon ne mamfo edoso isane nyuma pa ya yunti isane nyuma pa ne wobra pa obebonti ma Nyankopon ne mamfo edoso oba ha se ya bane ya wo krom ana emu anu adene da so hwe Nyankopon na ho mobro munti ya hono nipa wa musoro we Nyankopon ebra wo tie Nyankopon wasem na wa musu omaka sa fe pe na wa no mote da wa mate wa moke mo hunu se ya kenka atwera konkrom atwera nsam kyera wa no ma na wa no musu ebiado wa ya merema na sema na enye sika na Onyankopon wasem wonu mate Onyankopon ne nsemase Nyankopon ne boshe abamu se mema wonu madoso na wore nsa na mesha wona ni monyam na wore nya ketwa enuanum ye ne ni esi eno nti se mo badwene ye hu a da yana sadiye se be ni pagina papa yana sadiye se yana yana tam from mpo betena sumdwie mu nipa ne mpa wa asem kora no a ene ne nko
ɛnyɛ ne bɔne wɔne wɔ yere wo kunu wɔ mma bɛtena asomdwie mu bɛtena ɔdɔ mu yɛnom ne nneɛma a yɛsua botaeɛ ne sɛ Onyankopɔn pɛ sɛ yɛbɔ ɔbra papa sɛdeɛ ɛbɛyɛ atenene bɛso aba pa sɛdeɛ ɛbɛyɛ nnipa bɛtumi asakyerɛ nnipa hwɛ wo suban a wɔn bɛtumi asesa ɛfisɛ Twerɛ Kronkron ne sɛ ɔtenene ni aso aba pa na onyansafoɔ anya wɔkra ɛnyɛ nneɛma foforɔ so ne yɛbɛnam ama nnipa asakyerɛ ne mmom ɔbra papa no ɛno na ɛbɛnam so ma nnipa asakyerɛ nyɛ wo sika ɛnyɛ deɛ wɔwɔ nyɛ wo tumi a wɔwɔ so na bɛma wɔ nnipa asakyerɛ ma yɛnkae sɛ sɛ yɛde Nyankopɔn asɛm bɛyɛ adwuma pɛpɛɛpɛ a ɛbɛma yɛsesa ɛbɛma yɛtumi abɔ ɔbra pa ɛno nti ɛmfa wɔn ne adeɛ a nkurɔfoɔ bɛyɛ nkɔmhyɛ no bɛhyɛ ase afiri apuoyɛ ɛfiri po mu so po asase mu ɛhɔnom na Onyankopɔn nkwagye bɛhyɛ ase afiri obiara ni hɔ a ewiase atɔyɛ mantam hanom no obiara firi hɔnom anaasɛ asɔre biara firi apuoyɛ ɛma meduru atɔyɛ ma mo ha gye asafo yi pɛ Twerɛ Kronkron sɛ Nyankopɔn sɛ mɛgye me manfoɔ nkwa afiri owia apuoyɛ ama no so na wɔwia atɔyɛ ama no so ɛfiri apuoyɛ na kɔ akɔduru atɔyɛ nti gyidie a onua wɔn nsa bɛka no ɛwɔ sɛ yɛhunu ho nkɔmhyɛ wɔ Twerɛ Kronkron no mu baabi a wɔsom no ɛho nkɔm ɛfiri kuo ketewa bi mu ɛnɛ ɔbɛyɛ kɛseɛ wokɔ wiase wɔhwɛ Filipiafoɔ sɛ wɔyɛ fie baawa nanso ha sei no Brazilfoɔ emu yɛn saa wɔn mu yɛ abɔmfia wɔn dɔ yɛn nsɛm a yɛde yɛ adwuma nti asɔfoɔ bi baa ha yi na wɔyɛ sɔfo wɔ Assemblies of God asafo mu abate nkyerɛkyerɛ no yɛwɔ nsɔre bebree no asɔfoɔ no ana wɔ asafo yi mu wɔbɛte nkyerɛkyerɛ de toto ho no wɔgu ne sɛ ampa yɛn ne asafo ekuta nkɔmhyɛ no ɛsɛ de nokora no bɛbrɛ wɔn nso ate ase sɛ yɛwɔ nkɔmhyɛ nokora no bɛhyɛ ase afiri apuo wɔn nkyerɛkyerɛ Twerɛ Kronkron te sɛ budafoɔ Chinafoɔ nso wɔ apuoyɛ Shinto nso firi apuoyɛ Hindu som nso firi apuoyɛ nanso wɔn nka asɛm wɔn nka Twerɛ Kronkron mu asɛm wɔn yɛ abosomsomfoɔ nanso asɔre baako pɛ firi apuoyɛ akɔ akɔduru atɔyɛ ɛka nsɛmpa no yɛ asafo yi pɛnti nkɔmhyɛ no waba mu wɔ awieeɛ mmerɛ yi mu ɔfɛ sɛ nna yɛwɔ mu ɔno yɛde Twerɛ Kronkron no fa ne sɛ nna ɛde akyiri mu Mama yɛnkenkan ɛti dunkron ɛnkyɛmu aduasa nan yɛnkenkan Yeremia nwoma ti aduasa ɛnkyɛmu nkron na wɔn mu na aseda enyom ne amu na aseda enyom ne agofoɔ ne befire na mɛma wadɔɔso na wɔrehyɛ na mɛhyɛ wɔn animuonyam na wɔre nyɛ ketewa na mɛma na ne mma bɛyɛ sɛ akane no na n'asafo agyina m'anim pintin na sɛ tete no na mɛma no atwe apini na mɛtwe wɔn a wɔha wɔn nyinaa no aso na wɔn hene bɛfiri wɔn ara wɔn mu na wɔn so diifoɔ nso afiri wɔn mu na mɛma no wɔatwe apini na ɔbɛbɛn me na wɔn ne de ɔbɛsi ne bɔ so ɔbɛbɛn me Awurade yɛ asɛm nie verse 24 verse 23 hwɛ Awurade abufu hyehyɛ rentu Awurade abufu hyehyɛ rensa na gye sɛ ayɛ n'akoma mu susu yɛ ama no wati mansa ɛnna adi akyerɛ mu na wɔbɛte yɛn no mu ase monte aseɛ sɛ Onyankopɔn abufu hyehyɛ rensa na gye sɛ ayɛ n'akoma mu susu yɛ ama no ati mansa Nyankopɔn ne manfo bɛdɔɔso wɔ awie yɛmmere mu sɛ ɔbɛyɛ me man na me nso mayɛ wɔn Nyankopɔn Awurade abufu hyehyɛ Awurade atemmuo rensa na gye sɛ
ayɛ n'akoma mu nsusu yɛ ama no wetim ansa ɛnna adi akyerɛ no mu na mobɛte yɛn aseɛ nti yɛn esi wɔ ɛnna adi akyerɛ mu yɛn si ɛwɔ awɛyɛ mmerɛ mu nti mmerɛ a yɛwɔ mu yɛwɔ ɛnna adi akyerɛ mu pɛpɛɛpɛ kɔm pɛpɛɛpɛ ɛfiri apuoyɛ kɔsi atɔyɛ mɛgye me ma ɛfiri owia apuoyɛ asase na owia atɔyɛ asase so na awɛyɛ mmerɛ mu na yɛn bɛba asafo yi hyɛ ase firi Philipia man mu na ɛba bɛduru atɔyɛ afa mmeammea ahodoɔ ɛnɛ abɔ apete wɔ wiase afa na sɛ mɔba asafo yi mu bi na mɔbɔ asu a na mɔgye nkyerɛkyerɛ yi a mobɛka yɛn ho mo nso mobɛyɛ ɛma ɛbɛso aba mɔbɛso enyuma pa aba sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anam yɛn suban papa ne wɔ brapa so asakyerɛ nnipa pii na ɔmo nso bɛbɛnya gyidie wɔ Nyankopɔn mu ɔsoro ne yɛ asase Nyankopɔn ne wɔtwɛde yɛ mpɔ Nyankopɔn wɔkyena Nyankopɔn yɛ adom anuanom yɛbɛsua Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ ɔkwan bɛn na yɛbɛtumi afa so ahunu yɛbɛtumi afa so anya wɔdɔ ɛma anuanom na yɛn yɔnko nipa ɛhemfa na ɛbɛhyɛ aseɛ firi yɛbɛte aseɛ sɛ ehia se yɛyɛ papa ade nti na ɛwɔ se yɛyɛ papa ade nti na ɛwɔ se yɛn yɔnko nipa ne yɛn nuanom papa ɛwɔ mfitiaseɛ ɛwɔ se yɛn ho baabi ɛhyɛ aseɛ firi sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi nso wɔhyɛ aseɛ ane ɛnnepa nyinaa ɛhyɛ aseɛ firi nnepa mu wie wɔ ade papa mu na ɛsiane sɛ ɛwɔ twerɛ kronkron no mu nti sɛ wohyɛ biribi ase na woanwie ɛnyɛ ade papa sɛ wohyɛ biribi ase na woanwie ɛnyɛ pɛ ɛnyɛ ade pa ɛnyɛ ade nwanwa Awurade Yesu Kristo sɛ Luka nwoma eti dunan ankyɛmu aduonu nwɔtwe na mo hwan na wɔpɛ sɛ wɔto abantentene na ɔre tena ase emu ho nkontansa na sɛ ɔwɔ deɛ wɔde bɛtu sɛ ɔwɔ deɛ wɔde bɛtumi awie ebi aseɛ no wɔntumi anwie a wɔn a wɔhunu nyinaa bɛfiri aseɛ agorɔ ne ho sɛ wɔ nipa yi firi aseɛ toe na wɔntumi anwie aseɛ ne yɛtumi awie no wɔ awieyɛ papa mu no ɛwɔ sɛ yɛhunu kwan bɛtumi afa so ahyɛ aseɛ ɔkwan bɛ na bɛtumi afa so ahyɛ aseɛ yɛ nipa papa ɔkwan bɛ na bɛfa so ɔkyena Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛsua ma ne da soɔ ne sɛ yɛn nyinaa bɛtumi asan anya kwan yɛhyɛ mu anuanom mpɔmkyɛw sɛ ebi a maka asɛm bi mpɔmkyɛw ɛma wo bu mfume na ɛnyɛ me tiri mɔpɔ ne sɛ mebɛgu bi din sɛ yɛ na mmom twerɛ kronkron mu asɛm na mɛkenkan akyerɛ wo ɛnyɛ sɛ me ne mo bɛham ne da soɔ ne sɛ mobɛte mase na sɛ Nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena yɛhyia mu bio me ne da soɔ sɛ mobɛtumi anya kwan atie nti mama yɛ na wɔ Nyankopɔn ase wɔ mpaebɔ mu mama yɛ mɔ mpaeɛ Onyankopɔn twɛde yɛ mpɔn na ɛyɛ ne bɔneyɛfoɔ na so ne nyinaa akyi wama yɛ n'anidasoɔ wama yɛnya wɔda nkwa mobɔ hyɛ yɛda wo ase
sɛ wama yɛn nsɛm a ɛbɛma yɛn akoma mu asomdwoeɛ. Ɔkwan a yɛbɛtumi yɛafa so abɔ wɔ brapa wɔ wiase honhom yi mu. Agya, yɛsrɛ wo sɛ hyerɛ yɛn yɔnko nnipa a wɔretie kronkron. Yɛsrɛ wo sɛ ma wɔn ntumi mu kyɛfa. Na wɔatumi ayɛ w'akɔnde ahobrɛaseɛ. Na wɔada wɔdɔ ne nnwuma pa adi akyerɛ yɛn yɔnko nnipa. Sɛdeɛ yɛbɛyɛ nnipa a yɛayɛ krado sɛ yɛbɛyɛ setie ama w'apɛdeɛ. Na sɛ yɛfa ahokyere mu kora mpo a yɛwɔ gyidie ne awerɛhyɛmu sɛ wɔne yɛn boafoɔ. Awurade yɛnim sɛ woka yɛn ho a yɛbɛtumi na yɛtumi adi wo mmara nsɛm so. Yɛwɔ gyidie sɛ wobɛtumi. Yɛsrɛ wo ma yɛn ahonimu a emu teɛ ne adwene bɔne biara anim. Dedi kan na yɛn yɔnko nnipa. Yɛsrɛ wo hwɛ yɛn haw nyinaa so. Emu biara wɔ abisadeɛ ne nkotosrɛ. Tie nyinaa koma mu sufrɛ. Agya, yɛsrɛ wo sɛ obi biara a aba wɔ nkyɛn no tie nyinaa yɛ abisadeɛ fa yɛn bɔne nyinaa kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn. Agya, yɛn dadwene yɛn yarewa nyinaa to wo so. Na yɛsrɛ wo sɛ ma wopɛ ɛnyɛ hɔ wɔ yɛn mu. Yɛda wo ase wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Mama yɛn nkyɛn hyerɛ anuanom. Always to the Father and to the Son, His honor and power, and in the Holy Spirit dwell, glory forever and Mama yɛn nyinaa yɛn nsa nka wɔdɔ ne nhyira a ɛfiri yɛn Agya wɔ soro. Adom nkwagye ɛfiri yɛn Awurade Yesu Kristo ne Honhom Kronkron na akoma mu hene titiri wɔ yɛn mma mu sisi ne daa nyinaa. Amen.